Tiare, and Anna fee entry out of school with my second. And I will also sign if I hear you back. Who feels about Tiare? So, the rich I say free as well. John Come was on chain as Saman. Sana yana so nana sabo Asante akwa is the custodian of the Akatamansu lands. Thank you. I'm saying nana who the kids are what to see you a shell how do you go He said, Yellow shares are mediums. You are doing a woman trying to say, yes, and that's the cousin who be here. To be here, they are adding to the day. Then we are, I would say, Santa Ford and take off, and then now they share and they said, if I am not contact here, Professor Ryan, is your nigga. Is your car, let's say, or who said, or who can now, one can say, and then you'll get my son. Or to cry, or move baby, or probably for the other, or probably for the Christianity, the body, I don't say. Well, Casa, no, Mamma, near my this is an egg. In the middle of a saying, saying, no more, the other name, home say a casa in here. If you did with the dear, he said, you can be a far, a mamma, of the seven, Santa Mama, and the other, whom you have they say, yeah. Now, over between Shia, you know, problem, Shia. Very very, Casana, who say, who said, who will look at the great of my and they always share. I know Jerry and then this for my idea. In the third pay, and some of the Casa, eventually to the year, now, yes, we have the Casa. Now I have to talk to the baby. We say, if we have near to where we see the other, not I claim the assist Mama cry for the Casa. I said, it will be a baby. And was the only area in Munya, and it's a and Sarah. Obetrea, they have a school. Son of Obetrea. What's it? What is it? I will feel. That's the number and then right here. I share any media. We did the young papa of the man and Asante. It was set back. People school on the farm when you come. Papa party. Papa was set back party and Papa was set party and bring you the child was a train. Papa was set party. This is special set back party. When the news so well was set back party, they didn't say at the corner to begin understand. So we saw a bit of that. When you go, why you decide about possibility? If you are not self, you will. Now, me travel University of Cape Coast, me professor. Me provost, College of Humanities and Legal Studies.
so obusa me de me ya ene me din ne de me free a ene ma kyerɛkyerɛ mu akyerɛ won di kan no ye de aseda eye aseda kase binim se aseda piesie ebema otwedi ampo nyankopɔn esan se eye wono na adom nti ne nyina yete ase a ketrema da abodwe mu a mogye di afuri sane se nye wono na adom a nkem se enki yeni ha ena de toso no me de aseda bema rosak mpanimfo se history for no do so bebre na me na mo hwehwe mu no mo yi mi se memra na me ne mo ma meche Akatamansu abakosem isan se ekono baaye no Akatamansu kono baaye no bosumi e baa mu no eye August eti mo pese mo di afashe na se mo celebrate mo kai saada no nti moto nsa frame ti me da mo ase teacher Kantanka or professor Kantanka or frame ya okache sabre na me enche me ko Canada me ko di be 1 month nti o simra mo ye mo adwene na me ko Canada nti na onim se me so me nta di nsa wo so pa nti onim se matu kwan ne de nya de a me ya available nti o ye senko mo po bi but actually no me yam se me ya no me de beto wa atwen me no me de ato wa atwen me nti kama ye busy pa the same baba ye me inaugural lecture e ho adwuma na me ye di nka bibia me ye bia no me jaima inaugural lecture no but o kan am so enya hwe se mo ahye mani mo nyama me ba na ma ba be ye na makọ ni nyina e ka ho bi na ade na me besa me no mo che no isan sa mo se Akatamansu mo pe abakosem fa Akatamansu kon no enti mato title am de mo amame title ne mo mame idea de mo hwe enti me am title am de amano no say understanding the Akatamansu war in the context of Anglo-Ashanti relations se obeti Akatamansu kon ase ewo English abrofo ene Asante for ayonkofa imu ye kan ayonkofa no betimi aye ayonkofa eye odo betimi aye ayonkofa eye otan eye ntokwa na moko so relations no se de me ti ase fa na se o kan de to aso na because two Professor Adubu ahia wanya ne ba bi ko good yeah, and then the bottom of first page leave it there say ohwe pop footnote 2 now by guye on Professor Adubu ahia omo tire chapter a book chapter of UNESCO General History of Africa na omo title no say African Initiatives and Resistance in West Africa 1880 to 1914 na sa book na omo tire no asema omo kan no mu no eni sanfa kosoro na me and also say nowhere in West Africa had there been a longer tradition of confrontation between Africans and Europeans than in the Gold Coast between the Ashanti and the British. Moi mote what the battle be ashe. Moi mote brofo no asiye no. Be hu se o mayete ase se wo hwe abibrem atoye famu ha ba bia ni hono ma na entokwako ana basabasa ye eda English abrofo ene Asante for ntem ati se Gold Coast. We my who say ampa Gold Coast English abrofo no omni Asante for no munyini yi kra na basabasa ye eda omontem ntokwa eda omontem pa na me work no so machichechichem na de mpese me ma yeti ase nyina ne se yebeti Akatamansu ekon no ase a untimi mfa Akatamansu kon no nko a entoko eba enka ho asem eno no eba 1826 edu kasa wo fa onya page ba kokora so na ye ka bibi se enam bibi so
ɛna bibi yɛ den esi so it is na bibi so na bibi si dia ɛne na ɛsɛ yɛ fa no die abrɔfo ne English abrɔfo no ɔmo ne asantefo basabasa ne da ɔmo ntɛm ɔtan ne da ɔmo ntɛm no ne yɛhwɛ ne nyinaa kabom yɛ kabom a enum ne yɛ Akatamansu na yɛ den afrim is that you have to examine it within the framework of the Anglo-Ashanti relationship. And this is how I want to say. Ukofa Akatamansu no kwana waka want to say because esan say me kan enwuma bia ukofa baabi Akatamansu no nkwa wa okan wi afi na wadwiri mu ayo kesere ne wo hu de ma e ba sa ni mom so ukofa firi mfitiase na de ba de a obeti ase maka we awie no me mfiri ase de meka ne say eye my friend Ghana has to say until 1957 in Ghana na yewo 4 territories Gold Coast, Asante, Isirim and a Transvolta Togoland. That's Northern Territory. Ye nyina ye beka bo mu a ye nya fa hodie osaje for Dr. Kwame kan say ye de say Ghana for say me ka say Ghana let's me pese me ko ka say Gold Coast say me ko kan Gold Coast a on the first quotation na me mai no de adubo an ne mbai be ko tu om no yusu Gold Coast but obeka say Asante wo Gold Coast Asante na ni Gold Coast into obi a on tia set say me no obeka say anase obi o ye critical na beka say but Asante ni Gold Coast ndi e na akoka say e ho no na basabasa ye ewo Asante fo ne Gold Coast for any English abrofo no ntem into be say me ka Ghana e wo say 1957 ansa na Ghana e ba de na so na me refer to o mine ni nyina because ye nyina ye nipa baako ye nhyebre ye baako ntitie bia ene yemu de ekoba ene say Portuguese abrofo ne di kan e ba o man mu e 15th century na omo ba e no be di dwa omo ne ma ye nya din sikampo ano Gold Coast no omo ne ma ye nya isan so mba na gold wo hapa nti omo nam na omo free omo Portuguese ono mo omo nam omo baba bia omo bedu bia na ade e ho a doso a omo nya bi to no so omo ba ne se ye asonsen na ho kasi a omo se Ivory Coast ene ne ma nya Ivory Coast omo ba obeku sika akọ ha kasi no na omo se the Gold Coast Ufri Cape 3 points ekusi Cape Apollonia eno ne sa area na omo friend Gold Coast omo free ho no omo achi na Dutch for nso buy English abrofo nso buy Danes for buy Brandenburgers from Germany omo nso buy Sweden for buy omo nyina be ni yedi edwa na omo dwadie na omo di no na omo ye omo agin so omo be den omo be sisi forts and castles do be see forts and castles okwelmina ba bia meti beti elmina me trade University of Cape Coast so me fie elmina elmina na meti into obeko ho no be zi elmina castle ho yo Fort St. Jago nso so ewo elmina ansa na Cape Coast castle okọ anomabo abi ho ba bi bebre nkran Christian Board castle ye nyina nim se nche kra na ye seat of government kra na ewo Christian Board castle ba bi a Danes for no more ti mre be du Portuguese for no koi imre be du by 1872 and the last batch Danes omo ko enti na be ka Britain for omna na editi through oman na omo bae no na omo ton akode Portuguese for there na omo ye Roman for enti na Roman ayi no mo kwan so be ton akode Roman pope no e ka se mo ton akode say omo ne nkramofo wo a Christopher ning kramofo no mo kon e Middle East one ade it is omo ton akode a gang ne gunpowder be ma omo anya bi na omo ayeden omo ebekwa ko din kramofo ni nsam tom edi omo nsam be omo be kon atia a Christopher na mom Danes for no and Dutch for English for ne ade omo ye Protestants nti omo de omo buy no
na saa emra no emfa omo enka omo nti omo ye den omo introduce gunpowder and guns nti ma yen nananom saa bre no a yen nananom saa bre na omo wo ho no omo etoto atuo ene etuduro nti ma ekonya amai bebre ai buy amai we no asori we so no aba no abaye man nti enya nkuro bi amai bi te se adanse yenya dentra yenya akwamu yenya achim abu akwa achim kutuku yenya mfante states ana mfante man yenya anglo yenya gan adangbe na yenya jamai yenya bono tachiman ena yenya asante na wohwe kwaye me bia me kan kwaye because sa akanfo no na omo no te kwaye nti nkro ti se oman ti se akwamu adanse jamai achem abu akwa kotuku ne bosome ene asante no omo no ena ne wo kwaye na sa aman ne ba kwaye nyina asante ne de yeden itwato kora ono nso a oba akire kora no ono be ye kese chen wo mu nyina na asante be ye kese no ejina se otre na kwabam na okobonkum na okonifa ti okon de nchirakon okon wie na oje ni fa ahode free de nchire mu okon ti wu ze asante ebe fa bono tachima ahafo area ho one abrumro ekokon odinu so na ode abeka ho jama oko makata chima wanchi ne creator to aso nyina eko dagomba eko gonja ho nyina ofa omo de omo kan ena ukọ ahanso a na akuapem achem ene enkru eman na akaka no ofa omo beka ho eti na menim se be ye kam de map bi ba nti wo hwe map omo twere adro na berima bi efre no Bodwich Thomas yi Bodwich o kan se wo hwe nkru no a oman no bebre a omo afa no na asante no ekwa Ivory Coast, present day Ivory Coast. That is German for crowd before we can say the Kessie no a quarter modern Ghana. And now Obama back also English Bruni no ye diplomat say or no almost Sunday no more by Joseph Dipu or bar Asante or free Cape Coast a bar or Benny Asante in South Sony Asante for also the hour train on also person say Asante mine crana a triaco a kukudru Togoland. Baby I chire be friend transvoter Togoland. But se wo hwe sa ensemo a omo kan ye ya na wo de toto abakosem de yenim de yesua na yi na ayese omo ha omo ani na eka nsem no bi omo kan ye beji atum se eye no kre omo dupui ni e kan se anglo ni akwamukura no na asante edi omo so de wo be kan obet abakosem so ma ye kire se enye no kre sa se de na Joseph Dupuy e kan because it's answer eye anglo asante na omo ankokon da na omo yo enamfo ye nyina e kai se nche kra na otumfo e invite Togo Siri ma oba han be dia de kese na otumfo nso call or the saying Homo Chocho Festival eye nana asante ne Kofi Kakari ono omo sign amity nje yonkofa nti omo no omo ankoko na emom no Volta region ho no de eye omo frɛ no ohia asante for ko ohia kon 1869 sa ekon ni 1873 sa ekon no de eye northern part of Togo in middle part of Volta region no I from Krepi abakose mu nkracha mu de from Krepi ohono no mo eye amejope ne ho ni esro ho ko no
omo konka be say 3 years do be kan Asante Kingdom no na emom antra anko Togoland professor bi e friend na menumi me papa no o kire ma de o ye me mentor ne ngoma wa kire ne history books wa kire no efa Togo efa Volta region ni Togo o se so kan sa na se woto anansesem nti onye ntum se Asante for tre o makwaban mu e de tra eko Togo present day Togo and yes sir, okay nice what one answer or use word it's a myth, it's a mythology, and you have to take away the myth out of the history. It's an answer seven free history in our Ghana. Akwamu so Asante anko anfa akwamu na Asante ne akwamu ewa yonkofa yenyina yenim se opem so o setutu eho na ne wo fa de ne koye oburi ebo a de no koye ofiri de nchira asemba ne ho okọ tachima na osan ko your friend saying akwamu di ho no ye ya mi kura me hwa edin tutunu kura am se ho na your friend Osei Kofi edin tutunu kura am se ho no kofa free sanse wokọ akwapem ho ye wo din bi your friend say kuru bi your friend say tutu nti obaba me nim die ni ma dwem me trans na me dwen ho a hu say okoye oba am say oyese okọ agukugua ho no ni konfa no che ba tie bi oba na bi otabobo tutu ho so bi na me wa kwapem na me ta ko tutu ana say tutu na me tie no so o say tutu say de na ya na bi mi ta ye no so tikumase a oti akura bi na bi wo ofa bi tikumase a o frɛ na onka say e bi a ofa kwasi mensa o so ofa kwasi kumase ana say akwasi go so ana say akwasi nkran because baby a wakotra no na ye de frɛ no na ye nti sa na me ma dwiri mu ni me nim die mu no megima di se ho na edin Osei titunu kura no okofa free a de bai enti Asantefo ene akwamufo no mu ni omo ani omo so ne mu no mo ayo nkofa no mo ye allies nti so hwe abakosi mu a Asante Anglo ena akwamu no mo ye allies se de ne ye wo NATO no America ne Nkrofo ne Britain ne France ye you know mo ye allies no sa na netie ena na achem ene ga adangwe fo no ena adan no mo so ye allies no mo ye enemies achem ne akwamu no mo ye enemies nti omodofo Asante ena ne ka omo ho no mo bo omo ho ban omo bo se ekon ba ne se omo ka bom no mo akon atia weenum na weenum so akon atia weenum sa na minim no fa abakosim ti mama mo sa background we nyina awie na ma kyerɛkyerɛ mu sɛ de empanimfo bi a atwerɛ history akan awie no se say ye bɛkɔ ayi no so sɛ yɛbɛte ase yie pa de ba sɛ Asantefo ene emra Asante duru ni peak no Asanteman na Asante Empire ni duru ni peak no nkura oman amaka sɛ ni nyina ɔde bɛhyɛ na sɛ ɔmbɛyɛ tributary ye ka sɛ tributary sɛ wosom ɔhene no wotua afi bia wokotua ɛto ana aboade bi ɛde ma no asat 1800 na Fante ye ka Fante so a ye ka Elmina ye ka Commander ye ka Ogwafetu ye ka Mankasim ye ka Anya Baasa Anya Dentra ye ka Adwumakon ye ka Asikuma ene Ekumfi sa ayi no nkro ya me kan nyina omna ka bom no me Fante for no sankrofo we nyina no mo ye eden omo fa ahodie no mo ye independent na Asante ni omo so 1800 sabre no na Asante hene tumfo sabre nkra no mo nyusu title tumfo ntina ya Asante hene nana Osei bonsu ena na ye Asante hene tina na Osei bonsu na nani nje ho se eye na abotesem se Fantefo no Otimia Asante ni nananom ifiri nananom so saa Osei tutu so abesi ne so omotimi akon afa aman bebree amama bedi abehya Asante ase aden na Fantefo no nko ade omode omo
eti na nani nje ho saa na ohun se eye edwadie mu na politically se amammo mu so no se fantefo no tena ho no omo fa ahodie na se omo ameka Asante ho a emwa Asante e wodwadie mu emwa Asante wo na mayom into that's economic and political interest ebe threaten Asante economic and political interest je sa na tie dia omo nye den e se omo pe bibi ka kire fantefo no uba edwadie no mu economic ayina de ubehu ni se na fantefo no omo ma Asantefo no kwan omo ma anomabo ana Cape Coast ana se castles ne forts na ewo mpoano emo medidwa se ode enonkofo na ode onkoton so ode sika akọ na ade koton so ode sonsen na akoton de ode koton bia no omo no pese ode uduru asinfosu ana asenmanso a na market wo ho uduru ha na waton niema no wo ho omma Cape Coast nti omo no aye broni beka middleman to omo no koto niema ni firi abrofo no ho a no ma beton asini konko di ama ye nyina enzu nim sese wo didwa na emma na bekwa kofa jene ana tomatoes afiri Burkina Faso ana Niger di aba no oba ode ne profit beto so na zaye konko achi den konko tu beto abeduru wo bedi ne fa na consumer ne nchen no na se ne bo no ye den ekoso bebrui na Asante nso fin se onya kwan no ne abrofo ne didwa wo empona no a obenya ne yie niema no obenya no fo chense obeton ama fantini na fantini nso akoton ama bruni na enu achi no de na mensa bonsu no ana eka na enu asem de oni no ka kire Bodwich ne dupui no a omo twerɛtwerɛ ya ewo omo nwuma mu bi ni se mfantefo no omutimi si ekwan se me kase yesi kwan amote ase ekwan e fa so ko edwa no omutimi esi no ejize ontimi mfa ne makora anko afei so no omutimi eyeden mo ne ma na amode ba no omutimi esi kwan na sa na se wunimu a yetimi kyew ne agye ne ma no ebi kura yiku eti eno no yade a ne ha Asantefo no as a political interest na America no ba kono sa ye economic interest so ena se mfante no wo ho a obi eti atua omo hya Asantefo no Asante hine ase no omo eye sub chiefs no ana se vasas no ka vasas ahemfo na som Asante hine no omo esu akira Asante no waje wakon afa omo ka Asante man no no se omo bi eti atua otimi dwane kɔ mfante mam okasa omo enfa no mra omo mfa no mba eze nipa no kɔ a na se ahɔ na kɔye refugee camp ama omo ti odi obi apebi otimi ye na wadwane na okɔ eno eye baako eno sufiri wonu ma mfantefo no kɔtɔ traders no because mfantefo a menka se omu nyina na emu moma na didwa na ne mpanimfo na ne nhimfo no sabre no edwadie kura na esi nhimfo anan so se omu kɔtɔ ne mani firi abrofo hɔ na omu ba beton ama Asantefo na according to Nana Mensa bonsu no a o ka kire iti Bodwich no ono ana numa se o ka kire no se ebi ho no mu a ombekwa koto duku a eye maako du ndi maako du no price no oba no abeton enwotwe ama ewo edu no price no pa jo se mo atiase se edu no ye 10 cedis a oba no abema anwotwe no de amount 10 cedis so ho na Asantefo no ani enye ho sa amfin se omo esisi omo ena atuduro ankasa a na se omo Asantefo so ezan se omo ye oman ya na omo kokon ye ka no warrior nation nti no na etuo ni atuduro ho hia omo pa de na omo ye nse omo koto etuo no a atuduro no a Asantefo no koto free abrofo no ho a omo ba asenman so ana asenfosi no omo ba beton ama Asantefo na omo de bidie pa bidie afra atuduro no nza atuduro ye tuntum na bidie nso enti no o se na sika akọ nso omo beto free Asantefo no ho a
na omo ekoto ama abrofo na omo enya bidie na omo nya gold dust no sika futuro no ta no asade enema emfata metals base or say base metal no they afra or they are mix so ho edi say ensa eye ensa den ram ana omo no nsa na omo no so no de omo ye say omo to ensa no say ensuo yi ensa me di gina ha ma ensa ensuo yi ensa ye nyina hu say ma na omo ahwie so ama na bia be duru be say ba bia me ensa we so ho na omo de nsuo afra di ai say sa we no nyina ye enema trade practices bia na omo ya na enye de na emfa kwa mu di ai say it is say wo adjust scale uchiti nipa na wo koton ade na ma no wo abeto no wo de abeto sika akọ eye sika futuro a eye gold nko a bibia nim nso na ode abesini aye den akofra na waton na ode amount we nim nyina no na enye ana osebunsu asante hene osebunsu ne asante man ede internet se de ese omo yense omo yi omo free ho na omo etimi kono omo kokko na omo ye den omo di omo so enti maka we ye wie no na bebisa ho ha na nsan ma asantefo no ani nje emra 1700 asantefo ne dangerafo kon ye no omo start 1699 and by 1700 no na omo di asantefo di dangerafo so na omo je omo fa ahodim na mra na ho ne se esansa na danger na eye oman kese sa abre na asante kura ahye na se na wasatwufu ne elmina no nyina eguafo na omo nyina so hye danger ase enti castle na we elmina castle no ye wo notes e say na I say indenture onzo obi a wasifie bia wo indenture sa indenture no ananse me fan say wo ye yi na de ko lands commission ombe ma wo lease I de be ma asas ayi no wo na ye wo de afobia this years enti utua ye nyina nim say wo lease a utua ground rent e de ma asasi ura no enti abrofo no Portuguese for no be see yi no Dutch for be give castle ne ade ade nyina no omo ye agreements and ne o grand rent omo tua de ma elmina for no but elmina so danger be ebedi no so enti danger be di no so asante so timi be di danger so no na sa ground rent note no ebeka se ne ebeka se lease no na aba be di asante for ho enti no ma asante ne elmina ebenya ayonkofa soronko ayem se ne nyina da so ho enti ene debt for no ti na omutimi enya access so fa sa line na say edwadie na ye kwan de se ne wo ko empoano ho no ma kepu so a me kwa me mfa nkran metimi afa nkran akode but mefa either say mefa kontanse makosi be kwa na se mefa oboase road na mako sa na tete won net nti ebinom ko adina ebi ko Cape Coast na ebi ko or the same nkran Jamestown ene Christian Castle bi ko pram no ne ko sa depend on baby a wote so ho na baby a wo kwan da eti ema Asante nya kwan ko si eko elmina nti ho no omni abrofo na wo elmina ye Dutch for no edidwa ye omo pe bia omo nsare den eka etuo omope bet na nye mfantefo no de se asantefo ene edinafo ewo ayonkofa na omutimi totuo na omode konkeka omonko a enka omunya ekwan omuni omu enya ayonkofa na omunya kwan aba ho abeto bibi itina mfantefo no kan bo mu se ombe den omo pese omune elmina ekokon so but asante so ekoboa ne yonko tie no ntino enema asante ne eko bekon ewo honum ana ema asante coast go kokon so he 1811 1814 1869 1870 73 ekon amoko eni nyina no saa ne ma we nti se be ya ombekwa koboa elmina
ɛwɔ coast ho na ma ɔmo kɔɛ na sabre na country ni akwamu na others no country ni akwamu na ne di mu akotene pa na ɛdeɛ ne ma ɛfa ɛma amo ɛna ɔde ɛfa nso ma otibo ɛna ɔka sɛ ne nua apotae ɛmoa no na ɔmumu ɔman no hwɛ ɔman no so nti amo no de desie ko wi ɛna ɔkɔsie no ɔde sika akɔ kɔsie no kama sɛ deɛ yɛyɛ na obi desie wu a enimu bi okro otimi si dan kora si ne na no so wakɔtɔ akɔ abrokyira akɔtɔ yɛfrɛ ne sɛn adaka casket ɔsɛ ɔmpɛ wooden one kora from Ghana wakɔ abrokyire no akɔtɔ na ɔde nneɛma obi kora na nsɛn sɛ yɛte kora sɛ na vrongo ho obi de car kora sie ne papa ɛna Nigeria nso obi de Benz ɛso sie owuye ɔpɛ Benz pa nti no Benz no ɔtɔ yɛ ɔka sɛ nyɛ de yɛmfa nsie no nti Benz ne de sie no saa bi na yɛyɛ tom de ska akɔ sɛ amammerɛ akamfo amammerɛ sɛ obi wu a na yɛ de ska futuro ne ska akɔ ne de agu no na kyerɛ sɛ ampa ne odi mu ana bi sa nti ɔno no kɔ yɛ amo no de hyɛ no a ɔde ska akɔ kɔsie no no ɛna otibo ɛne apotae nso ade hyɛ bi ɔmo subjects sɛ ɔmo hyɛ ɔmo ase ne bi ɛkɔɔyɛ na ɔmo kɔtu efunu no na ɔmo yi ska kɔkɔɔ no to ɔmo kɔtu efunu na ɔmo yi ska kɔkɔɔ no deɛ ɛkɔkɔ baayɛ ne sɛ amo bɛka kyerɛ Asante hene na Asante hene mɛnsa bonsu wɔsɛ Asante hene Osei bonsu sorry Osei bonsu ɛfrɛ apotae sɛ ɔmmra kɔsabre na otibo yare yɛsi yɛsua yɛyi den yare ti apotae mmra nti ɔbaa ɔmo di asɛm no ɔmo sɛ yɛfine no yɛbɔ ne ka na ɔnkɔtua ɔntua ɛka na ansa na wakɔ na odwaneyɛ nti odwaneyɛ no ɛna ɔkɔɔ ne kurom nti ɔkɔɔyɛ no na Asante hene nso soma a ɛhenkwa ɔmo kura sika akɔ afuna ɛna sika akɔ akuma na ɔmo toa no ɔmo toa ɔmo kɔɔyɛ no ɛna ɔmo kum otibo ne apotae no ɔmo kum ahenkwa no mu bɛɛ sɛ nsia ɛna ɔmo gye sika akɔ afuna ɛne sika akɔ akuma no ɛna ɔmo dwane kɔɔ Mfante sɛ madi kan ka kyerɛ sɛ hɔ no aba bɛyɛ refugee camp di bɔne a na adwane kɔ hɔ a ɔmo so ɔmo de ɔmo ho nti no sɛ wodwane firi ha wodi bɔne wɔ ha na adwane kɔ Togo a ɛno ano Ghana abae ɛnti mmɛkye wɔ hɔ gye sɛ ɔne no yɛ negotiations nti ɔsrɛ Asante hene ka sɛ ɔmo ma ɔmo kwan na ɔmo nkyɛ si ɔmo ntoa otibo ne apotae wɔ hɔ mfantefoɔ no hemfo no ma ɔmo kwan bɛdze duru baabi no na ɔmo yɛ den ɔmo ɛsan si ɔmo kwan ɔmo protect ɔmo bɔ otibo ne apotae no ho ɛban ɛsan sɛ ɔmo akɔmɔ ɔmo bribe sɛ ɔmo nya sika afuna ɔmo nya sika akuma enti ɔmo pɔne kakra ne de ma ɔmo a ɛyɛ sika bebree because ɔbɛkɔ akɔtɔ ama aborɔfo no na aborɔfo no nso ayɛ den enti na ɔmo bɔ ɔmo ban enti ɛno na ɛyɛ ama asantefoɔ no yɛ den ɔmo kɔɔ ko ɛwɔ hɔ 1807 kɔɔ anomabo yɛm kɔ kɔnka Mfante ɛyi no ti ɔmo di ɔmo so nkunim that is the first war say ɔmo adi ɔmo so nkunim but governor na ɔwɔ hɔ at that time Governor Torin ɔgye tum sɛ asantefoɔ adi nkunim ɛwɔ Mfantefoɔ no so but Mfantefoɔ no deɛ ɔmo anyɛ den ɔmo anyɛ ntum sɛ asantefoɔ adi ɔmo so nkunim nti ne sɛ ayɛ confusion bi kakra ayɛ basa ayɛ bisi basa but ɛno na ma Nana Osei bonsu ɔkɔ Winiba nka Mfantefoɔ no ɛyɛ futu but ɛsɛ sɛ ɛyɛ coast no nti no ɔkɔ punum kɔ bro yɛ ma ne din Osei bonsu sɛ bonsu ɔda nsuo yɛ nyina yɛ nim ɛna ɛno nso betumi ami sɛ ebetumi akyerɛ sɛ bonsu ɔda ɛpumu no ɔde yɛ but ɛno nso ɛbɛsan so akyerɛ another way no betumi so aka sɛ wabro nsuo ɛpo ndi ne frɛ no Osei
brunsuo na be bonsu so in the whichever way you want to interpret it e betimi afa so wakotop mu dia ene woye bonsu be me mom dia meka se esan se okoburu nsuo no yes wo say why dey wa buru nsuo na be o say aye corrupted na be o say bonsu na mom enye whale say whale no na because okoye no ankotena whale so okoye no wankokum whale na mom no okodware oboro nsu so on na bones bronsu na bonsu me as a professor of history that is me interpretation but binum say a whale but omono adwene but me so ma adwene no me so me dia me ka no ono no nim ne dia nam so me dia ntime me dia me ka no okay enti eno na chi no se be yenyina nim se ba bia ntokwa ewo no basabasa ewo ho ahoto eni ho ze yenyina yenim me sabe na me yakola na me nyini de na me afi kakra Rollins be yeku yenyina hu de koye eye han ye kanea binum kura ayera be sine yehu ba bi omo busuafo ni ba bi omo sojafo nam ye twa ma emma ne memma na ye saa ne man basabasa peace ni ho eti na ekon no aba ho saa no omo ko ho no na I say basabasa na omo hye Asante fo ase like achemfo kotoku bosome ene agonafo ne ade no omo pekwan bi emre bi ombe den omo be gi omo fa ahode afiri Asante fo nsem obi ene ono mo pese obe obi akoa anaso obe hye obi ase ene de eye natural instinct wo obi emu so obi be do so a as ode ehun na ahye omu na onya kwan ketua bi a obe den obeje ho obe try so obeje ho ndi sankrofo we num nyina no tambia no omo pe omo fa ahodi ti maka be si 2012 1807 1811 and 1814 Asante no medical ka say because say na mfandefo no person omo ne elimina fo kokon because momma Asantefo no a omo ye atamfo no ekwan momo betonium ho nti 1811 Asantefo no eko empona no eliminanti ne mfandefo no kokon 1814 omo ko ho ene omo kokon na sanyema we a ekoso no nyina no na esi edwadie ekwan ema dwadie nkoso na meba kene senka me kanu beginning no be ma anka me boapa na me jai to ho wo hwe me script na ma prepare na ewum sa so chronology ndi but me jato ho afi na mba beka de na ewo ho ne se eniema mienu bi si wo wiase baako esi wo Asante ena baako nso esi wo English abrochire Asantefo ekwan baako a ma mo fa so edinya wo musika ana omo de to atuo ndi ye eye so omo kokon na omo chi nipa omo fo mu no mu ti nipa omo fo mu no mu no na ebi omo de omo ba fie e be tena ho e mo be som omo bi be ye nkoa ebi nso na omo ton omo ma omo koye nkoa ye mo de ko New World ne Britain no ene Caribbeans ene na ma ye nuanom ma bibifo bi no wo America ebi wo Canada ebi wo Jamaica ebi wo Trinidad and Tobago baby a otumfo call nansan no sankro na wo ho no ebi kura e wo India but India fo no ne omo wo Sri Lanka ne ade no de ya mfo mo free West Africa ha ne koye do mo free East Africa ne koye no ye Arab slave trade na America in Britain in 1807 Somerset case ema omo abolish slave trade omo ka say slave trade abaye illegal you be any eja na omo ka say efiri na ekro no yen Britain for yen to nkoa bi obi a oya akoa bi na o Britain bi na wanya na fa hondie ena omo de naval squadrons say navy for ships akese e patrol e pono so Atlantic Ocean pono da nkran no eno da ho sa akọ Canada na ade ni ayi nyina omo de nam so se be obi ntimi nto
nkwa nti wikɔtɔ nkwa na ade nampono so na ɔmo kyewa ne yagye nipa no ne yakɔgya ɔmo baabi ɛna asantefo nso Nana Osei Bonsu ɔno nso ɛyɛ major source of income nti ɔno nso pɛ sɛ ɔyɛ dɛn wɔgye ayi a ɔkɔtɔn ɔmo na ɔde nyɛ sika na di nti na ma Britain ɔmo stop slave trade deɛ ma ɔmo stop slave trade sɛ yɛn nyinaa yɛnim sɛ Britain na industrial revolution start here it is ɔmo biebie factory sɛ meka factory a mo te ase ɛyɛ borɔfo deɛ mfididwuma bebree na ɔmo biebie wɔ hɔ na saa mfididwuma ɛsɛ woyɛ dɛn wonya raw materials nneɛma a wode yɛ dɛn wode feed no na etimi produce deɛ wopɛ na de ama wo sɛ yɛ ntaare na wopɛ sɛ deɛ ɛhyɛ mi ne na nam ntoma ne ade a isɛ wonya cotton asawa na wayɛ yi eti na slave trade no afei na ho ennim fa so ɔmo wɔn bio deɛ ɔmo hia deɛ ɔmo bɛfrɛ no legitimate trade sɛ obedua abɛ na obenya obedua abɛ dua na ebema wɔ abɛ na yɛatwe enwo na afiri mu ne yɛatwe adwongo na afiri mu na yɛde adwongo no ayɛ etimi de lubricate ɛna yɛde twitwi afidie no yɛ tontontom na anwe na akyerɛ ɛno ne yɛde yɛ madwin ne nneɛma bebree ɔmo timi de saa nneɛma no yɛ factory ɔmo biebie saa mfidie no wɔ hɔ nti ɔmo hia saa nneɛma no na mmom yɛ hia enipa a yɛde ɔmo ba because afidie ɛyɛ adwuma ɛyɛ adwuma yie ɛyɛ more efficient than human labor sɛ afidie ɛyɛ adeɛ sɛ yɛn nyinaa bɛgye atom saa eti na ɔmo ɛmpɛ saa adeɛ no ɛna ɔhwɛ nso so a between 18 free bear 1780 hɔ no ɛba no ɛba bɛsi 1904 ɛba no yɛnya bibi a ne yɛfrɛ no evangelical revival ɛwɔ Europe sɛ nyamesom no ɛfiri Middle East na ɛkɔɛ sɛ yɛnyina nim sɛdeɛ Paul nom ɛspread nyamesom but mmerɛ bɛdu no afei nyamesom no abrase ɛwɔ wiase na nipa no ɔmo sɛ ɔmo yɛ Kristofo no na deɛ ɔmpɛ na ɔmo yɛ ɔmo nom nsɛn nom nsa ɔmo bɔ adwama ɔmo di ewu ɛyɛ ɔmo sɛ asɔfo kora ɛyɛ nneɛma Bible no kora atia ɛna nipa bi sɔre gyina ɛnom sɛ ɔda bi nneɛma bi ɛkɔ so wɔ asɔre no mu no ɛnyɛ ɛsɛ yɛkɔ na yɛkɔyɛ deɛ di kan yɛkɔyɛ asɛmpatre na yɛkɔte nipa ani nneɛma nipa bɛfa Kristo sɛ ɔmo kra na ɔmo agye nkwa enti mission societies bebree ba ɛbɛ sɛ anopanam na odi nkɔmɔ na wɔka Wesley Freeman sɛ deɛ yɛyɛ ɔba Kumasi Wesley College ɔbɛgye asase ne ade enti yɛnya Wesley Mission Society or Wesleyan Mission Society yɛnya Basel Mission de free Germany yɛnya Baptist and so many mission societies tinam nkrɔfo wɔ enum nyina ɔmo aba ɔmo aba gokusia ɔmo pɛ sɛ ɔmo ɛyɛ asɛmpatre nanso esa ɛko ana asantefo ne mfantefo ɛkɔrinti no ɛne deɛ ɛkɔ so wɔ ɛko no nso ɛnyɛ ɛhɔ nkora ne kɔ sɛ obi ɛte atuatia asanteman a na ɔmo kɔ no so basa so a ɛko baabi a mɛdi kan ka kyerɛ sɛ baabi ɛko wɔ biara no asomdwe ni hɔ basabasayɛ ɛna yɛ dɛn bisi basa ɛna hɔ eti ɛkɔba sɛ ɔmo hu sɛ ɛyɛ aborɔfo no ɔmo hu sɛ nkrɔfo wɔ ebetumi ayɛ evangelicals no betumi ayɛ ɔmo adwuma yi a mission society betumi ayɛ ɔmo adwuma ne sɛ ɛsɛ slave trade no yɛtwa so yɛntɔn nɔnkɔfo bi yɛntɔ ɛna ɛko akɔ no so ɛsɛ tuo twa nti na sɛ ɔmo bɛyɛ dɛn ɔmo bɛpɛ strategy bi ɔmo bɛfa so a ɔmo bɛtwa saa nneɛma no so ɛna na Osei Bonsu nso nti aborɔfo no ɔmo nto ayi biem nkoa biem na Osei Bonsu sɛ na num asɛm na meko a ɛwɔ contemporary ɔka kyerɛ dupui no ma ɔmo record no sɛ ɔwɔ ɔka kyerɛ Bodwick ɔsɛ ɔwɔ about 20,000 as at that time between 1700 and from 1720 1807 no na ye abolish slave trade as yɛntɔ no na yi biem no yɛntɔ slave no bi nkoa no biem na ɔwɔ 20,000 sɛ ɔmo dɔɔso paa a ɔmo wɔ Asante mu Kumasi na ne suro a na osuro ne sɛ saa nipa wei sɛ wantimi an tɔn ɔmo amfiri ɔmo emu amoma nkɔ nkwaso mu wɔ aburukyire amanone a ɔmo bɛba bekum ɔno ara nkrɔfo deɛ di kan deɛ tɔso mi no deɛ aduane na ɔde bɛma ɔmo adi so na sɛ nkwa no kora ɛdɔɔso ɔmo dodoɔ no dɔɔso akyɛn adehye ɛwɔ hɔ nti ɔno nso na de osuro no nti ne ɔnte ase sɛ adɛn ne nora na onimi di dwa wɔ nkwaatɔn mu
na de also ni mini edwa wo nkwatom ni se entiase enye den enye adwuma nti akokɔ na koso na kokɔ ba se obukɔfa governor bi nti Britain for no de omo no adi suade hunu ni se ese nkwasom no itwa so ese ntokwakon no a ekoso wo Asante mamu ana Asante enu so etutwa na evangelicals no atimi akɔ interior you can interior kwayem ho ne even to north no makoka nyamesem no masan ayeden identity school o ma bie school oho ti evangelicals no o ma ade anom yen so mo bie school the school na nom de o mo ekwan anom nam so anom de de tre asempa no so o mo bie school ankola na beba na ze san ankola no o mo ade nyamesem ama o mo to be wie no na o mo aba be ye a Christopher enti eno na asan o friends abrofo no epeso omo ye ndi se o peso omo ye saade na se wo na wo gina omo wo si omo kwan de a na de o si akwan na se ye den ye o si akwan na ye den e free ho ena ekoba azuzu se asantefo enso omo afa nkrofo bi nomum sa nkrofo no omo afom no omo di omo so no achemfo ene nye ho omo peso omo nso nya omo fo a de bosome ne kotuku enti ya na ena nkranfo no ene ga adangwe ho enti sa nkrofo we num nyina no omo ne omo be den omo ne omo ombe insight omo no omo apam abo apam de omo no mbo apam a ne akon ati Asante enti omo fakfa Charles McCarthy efree Sierra Leone Freetown ho na no ye governor ne de go ko scan ho so omo ye governor ha de ono bae no e wo bisa na Asante fo no ne abrofo no governor na no mo ho dada no ma Boldrich ene Joseph Dupuy eba Asante court eba Asante in the court ema omo bae no omo no omo ye agreement ema nka omo di agreement no so a nka asumdue na nka be den ebeba but McCarthy bae no enje sey omo sey ye nyina no oba eden otugui on the oye say oba take military option but Boldrich ene Dupuy omo de na nka omo pe diplomacy say ibedi aba anoba bae na ye de niam begu nkrata so na ibenya asumdue na emom ne nkoye ekon na be McCarthy bae no anya ne sa na start say enkuro no a mabobodin a omo enhye omo hye Asantefo ase but omo po omo fa ahodie no oye na adwen say obe ma omo moa nti o start for omo militia tie nyina ni militia Rolling Star no ye militia wa e Ghana nti no wa sabre no wani afiri no behu militia de America nti o amo omo say for war ti militia for yo amo omo ne saa niema no e no ko na de ekofa saa ekon 1824 a McCarthy bewu no e baaye no se abrantie bi no ye sojani na o anomabo ena odidi Asante henatem obi na no didi Asante henatem enti omo kyere de ne kwa abura na abura ho no Asante fo no efa edi ayifo no mfantefo no so no omo station de ne efre no resident commissioners Asante for as part of their reforms they appointed na baby omo baby a market ne nkura kese no no ma appoint will be resident commissioner and enye wonya odehye na emom no omodin mu a wo krum ne ohene da odo no appoint na wokọ we yi no akono akonti no omo chi ne de ne free anomabo ne de ne kọ ho ti nenka Asantefo no de na omo hwe ne senka abrofo no izaza oye sojani ma your friends English abrofo no governor ne nkrofo nka governor no ebeba nenka omo asiesi asem no negotiations brofo nanka obe use diplomacy wa ama etidi ekotwa ato an se yekum sa akwa no didi Asante henatem no nti sojani no omukun no nti omukun no na McCarthy ne do no say unprintable mean to me nka ayi no because me Asante ni we bie wa no na aka makan no bukum but mean to me repeat na me nka nsemo say odidi Asante henatem
ohunu sɛ sɛbe onye nipa mpo na sɛ asɛ ɔno deɛ ɔyɛ biara no ɛmfa kwan enti deɛ ɛsɛ yɛ ne sɛ yɛ ne ɔmo ko na yɛdi ɔmo so na saa sɛbe mo anim nsɛmhunu no ɛyɛ dɛn ɛtutwa nti ɔkɔ broni ɔbɛka sɛ ɔinsight wasa ɛne denkyira sɛ ɔmo yɛ Asante di wasa ne denkyira so ɛna ɔde militia kɔɔ sɛ ɔmo ne Asantefoɔ nkɔkɔ nti ɔmo ɛte atua sɛ ɔmo nti Asante so the moment abɛte atua no they will visit you with their troops ɔmo country ni akɔmu ne ɔmo aka no aba so nti ɔmo kɔkɔ hyia no at the battle of Nsamanko na ɛyifoɔ no Makati no ɔno underestimate the strength of Ashantis na Ashantefoɔ no di nipa bebree na ba ɔno so ne nipa na ɔmo nɔɔso nti ɔmo di ɔmo so nkunim ɛma Makati no kura ɔyɛ den yɛku no yɛtwa ne ti ɛno bɛyɛ aborɔfo no ɛya ma ɔmo sɛ ɛnyɛ yize nti basa na ɛsɛ yɛgyina yie na yɛ na ɛkɔn no baeɛ no ɛyɛ ga adangbefoɔ no na ɔmo yɛ subjects of Asante de sɛ kon so ba ura no ɔkɔko a ɛsɛ ɔyɛ den wokɔboa no ɔmo ankɔboa na ɔmo no atwi ɔmo ho na ɔmo kɔboa ɔfrɛ ne sɛn aborɔfo no ɛne atamfo no nti ɛda no a Makati wuiɛ no saa da no a nso na Nana Osei Bonsu nso yɛ den Asante na Osei Bonsu ɔno nso wuiɛ nti kɔba sɛ Asante na Osei Bonsu awu a yɛbɛsi n'anim na yɛsi n'anim na yɛkɔfa a ɔsɛe yaw akoto sɛ na ɔyɛ no wɔfa asuo yɛde no bɛdi adeɛ de ɔno nso ɔbɛdi adeɛ na ɔka ntam sɛ nkranfoɔ no ne adangwefoɔ no ɔmo ama sɔpɔɔto Asante mmra na Asante kɔkɔɔ no na ɔmo kɔ sɔpɔɔto ɔmo atamfo no ɛne ɔno nso ɔbɛkyerɛ ɔmo sɛ kwaye bi wɔ ɔno ma yɛnnua mu ayuo nti in 1826 mfie mmienu akyi Makati wo no mfie mmienu akyi Asante ne ɔsɛe yɛ akoto no ankasa ɛso a sikadwa ne ɛma ne homre so ɔkɔkɔpa ne se Asantefo gafoɔ no ga adangbefoɔ no but akuapem akyem ɛna aborɔfo no ɔmo kɔka ga adangbefoɔ no ho ɛna ɔmo ma atuo rocket for the first time no ɔmo nya sophisticated weapon akodi a emu odu rocket a obetimi ato ama na akɔ akyire yɛbɛ sɛ dɔm nti saa kon no Asantefo no di nkuguo because a coalition nkabom Fantefo no bɛka ho akuapemfo bɛka ho akyemfo bɛka ho ɛna ga adangwe nti ɔmo konkon no ɛwɔ Dodowa forest na ɔmo di Asantefo so nkudim ti Asantefo no edi nkuguo wɔ kon no ɛna golden stool no of the kon no sɛ Asante ne amamre kyerɛ sɛ Asante ne kokon no akasa ɛkasa kokon dia esi sikadwa no kan ho baabi obɛkɔ bi sikadwa no kan ho no konto de kɔ nti ɔmo gye sikadwa no ɔmo capture sɛ yɛ fa sikadwa no nanso dwaben hene ɛkɔkɔ gye sikadwa no ɛsan de bae nti ankodi ɔmo hɔ nti esan sɛ ɔkan tam sɛ ɔbɛ defeat ɔmo nti katamanto no a ɛbae no the word katamanto sɛ wakan tam sɛ nso ayɛ den onto ntam no bet anye yi ama no so hence the name Akatamansu war njabe Akatamansu war na corruption so okatama onto but kasa no ekọ nanimu ne ade no na yi no na afi dane so unya na said de etie pa nti ne yabenya Akatamansu ene ma yenya Akatamansu na sa ekọ no mpempenso be ne kuwie de edi kan maika Asantefo no edi nkuguo 2 omo elusu golden stool but end omo nsakan back but coastal states no ga adangbe ho ene Fantefo no ene Achemfo no ne akuapemfo no nyina no obenya omo fa ahodie so ho izan se wakodi nkuguo de abroni nso ebo ho ban ebo omo ho ban ese Asante edi nkuguo ti Asante edi nkuguo dia no mo anya mo fa ahodie
na enka mose mope Akatamansu ndi kama wie history no mose mope no kama wie sa Akatamansu na mope mo celebrate ndi abesi Akatamansu but we see one so na enwie pay enti de ko buy say Asante for no san buy number be reorganize enti bra nana Kofi Kakari eye Asante hene no omo ehu se na akwamufo ena na di voter region hono krepi ene sai no middle voter no sankro na ho ni nyina no na omo hye akwamu ase na akwamu nso no omo wo asaman kese ne sa forest ire no omo ne achemfo kwen na achemfo di omo so ena omo dwane kotena akwamu fie omo koye no omo so etre omo akwaba no omo di sa before no so omo be share omo ase na in I think 1850 something before no etiatua na omo so edi akwamusu nkunim na omo gi omo fa ahodi nti na omo da hokwa ase omo edi omo ho nti na Kofi Kakari tam no osuma adubofo ase oye jase hene ene ehimfunu bi na omo so koe ti omo koe no omo ko ne before na wo ho no ekon se asase na da ho de ene oye den ono nti Asante for isanse no omo ne angrofo wo align nti angrofo support wo mo na akwamufo support wo mo ko sa akon do omo koe no omo ko kuduru ho na ho nso na Bremen mission wo ho a na omo ati asori omo ye evangelism so maka evangelicals na se Bremen mission ababedu omo ye omo ho na no omo so ye nti omo ko omo capture asori don nze asori don ko nkurase na near the rim car rim near the ahoma asoso na endua so na ebom kwenkwen na omo obi nti omo capture asori don nti omo capture asori don eno omo chi Ramsia no ye missionary owo or the saying enum honum ne boso area hono one ne yere ena ne ba ena Kuni no ye missionary ena Bonat no ye French trader no area ho area ho di ija no mo de omo farm ho saa no mo mba Asante nti Britain ye na dwen said they make through negotiation ka Asante be release omo because on say omo malika ka say omo be so omo spread Christianity omo ya asempatre nipa omo ya asempatre na mo akwakochi omo monfo omo mra so monfo omo ma 1869 na 1873 kra na Asante for sa akọ empuna no ekokon ni Infante for no no so omo aso de nya de a diplomacy betimi solve problem no nti omo de say Garant Wesley buy no mkofa nipa free Caribbeans be kan soldier for enom form coalition omo ne ga omo ne akuapem omo ne Infante enom ne achemfo kan bo mu omo bo a abrofo no ti omo the two columns one of the column no far east the free crime and the free gua eba na Garant Wesley no ti omo ba beni Asante for Queen ebe shi Kumase ti omudi so Asante for na anko battlefield nemo modi broni English broni ne to an wa ndi omo to na ombe shi Kumase a asa omo di Asante for so no ena formana Asante omo ko sign treaty of formana ena omo impose indemnity on them say okokon na olusu a de odi nkunim no de ka obo nyina no odi gina ma utua ndom ka sa Asante for utua 50,000 ounces of gold as indemnity say mpem aduonum gold ne boxum mpem aduonum na Asante betua omuntua na Britain for so omani abre se mre bi du na se omofa
ewiase nyina no mu say the time of imperialism pese omo colonize baabia ti baabia colonize abey competition 1884 1885 koshia Berlin no sign Berlin treaty no se baabia English bruni bekwa de ne flag besi no France nko ho baabia Germany bruni de ne flag besi no obi ama ho ne se ayemomo de waye wo de ndi on ye na Britain hu se sabre na prempe the first ena na bidia de na ade ba kwa mi dia no mu ni se emra nana ayibedi ade no yetu kofi kakari no na ye de ne nua mensa bonsu bedi ade ti mensa bonsu no so no na se na hini no na enso asantefo nani ebi se ese na ojeje ne hemfo no omo yere no ma omo ofepa na ma no yere ho ofa na waditwe wabeso no mu no age di sa na manti on so mutu no nti omutu no aye ba besi ohene foforo no kofa amanso ene oyeni ye kon ba Asante mu anti cheye pa di ene ebenya atwenebo ana ekon nana prempe ne nya akonya no nana prempe no kofika nana kofika kekeri krai ko obepre akonya no bi mo sa ba so bepre but yekun no esanse nana kwakudi a otoso mienu eba se oba be di akonya no ona edi kan di akonya no na di akonya no ma no no ni gina ena onya small pox ena wuyi but owuye no himfuna na support no eye sama hene e champion ene a champion hene no ne omo a ewo ho no omo no ye omo adwene kumase himfuna de no omo support nana prempe omo ka se wono na akum eye kwaku kakari na akum nana kofi kakari na akum kwakudua enti ba sa no so no ya akola no ohia da nyini bia enti omo so fa kwan bi ye den eyi ni free ho ena ekon ba enti kofi kakari no no won supporters na mampon ne suta ene nkuru no ai kokofuni ade no mom no epe atwerebo ana no mom pe nana prempe odi kan ne mu kumase hemfo abrempon no na omomom no epe prempe ti de kokoba ne se omukon ya ti duru ba bi no broni no ane san ba mu ena obeboa e ansa na asumdue eba edi sabre no obi atimi ye de na opebia ti sabre no na nanka nyanyame na fa akira ka Asante my boy but nyame fa akire amo na broni no asa beboa oye ne ho domfo kumfo no no asa beboa e na akire dwu ye na prempe bi di akonya na prempe ba obo no modern afi na omo ana nka omo ayi omo afiri mu no na emre nso a sagranti wo no ba de ba kwa me gyan mi se ema gonja ne da gomba for sa Asante territories na wo north no omo nyina ketikrachi na omo nyina age omo fa ahodie so ahonti na afi na akoka metropolitan Asante ene ahafo so ahon ena bono for no ena na se be nana prempe ba no wo ye na dwesenka o sign afa omo a ben sen kransa se no mate omo no otimi society krama nkransa skrasa bai because ye nyina nim nkransa ne utu for esene ba so to san ye ma omo ba be kan union no afi de kokoba ya say in 1896 na Britain for no asoma ma nkrofobia ko esirima consensus treaty with hemfo no so omba esirima hemfo no na Ekin Ferguson was one of the people okoya ononso Fufi Antrata okowu ho omku no be na treaty de na ho ti be de no matimi akọ implement sa treaty no se Asante for no wo mfimfia in 1896 enom de governor no Maxwell or the troops by Hausa Constabulary by Kumasi obaye na umushi Asante man na for the first time na Asante na kubu na prempe so no ya branche no onyini papa bia no kubu entwe oni Asante hema nyina kubu entwe wo broni enim no say war indemnity na omo ntua no formal treaty no wabuso nti wabuso dia wache no sa ofa na omde no ko Cape Coast emufuru no omde no ko na okoye no say still ahemfo no omudi nachi odene ko odene free ho na odene ko free town omde no ko free town Sierra Leone still na Asante for free ha
a call no crofo yo money dey do still am do mo hene no man so am dey call Seychelles na Seychelles po kwesi dey twa mu na ye program wo takrade management union consultative meeting team ko bi call a friend saying never be takrade and no more was secondary no more dey trap a boat ships no back so no more dey call pono na ship no nam pono so na say now out may die by force we is just by the way may die by force because na me yam crash me na ya na wakofa kodo so we dey power do wakofa kodo free acquisitions say me person me drag in my point wakofa kodo free acquisitions akohwe Asante ne there's a empty me maso na omo den and then the coy there's a feel Asante any hinibia no more declare her as a protectorate and no more a station and resident ewo Kumasi Donald Stewart as a resident and in 1900 Asante for no sati atua emra governor Huxley ba Kumasi was say say mo hene woko say mo hene no ha na mo se wote sikadwa so dia mo fa sikadwa no ma me dey na me ntraso na yenyina yenim the famous Yasantoa or resist here say Yasantoa ejina homa resistance against imperialism to sorry na o inspire mema no mo call Yasantoa o na Asante abrofo no yakodi omoko afe ansa na omutimi adi yeso nkunim kra ti omudi yeso Asante fo so nkunim no saje che himfo no bi de omto a Asante hene including nana Yasantoa na ye ka ho eno om say is it ye di musu nkunim enti by the signal defeat order in council no say by the signal defeat of Asante Asante is now deemed to be a conquered territory enti sa Gold Coast northern territories ene you know yenko ana Britain so my den o ma conquer so and almost setting up a committee of chiefs led by Bantman 7 enti anopai some friends say me mama Akatamansu history makam na bro Akatamansu makam na kuzi say dey abrofo pra be di yeso yehu say ye ne fante ntawantawa a ne Asante ne fante ntawantawa ne da ho no ene edimu a de besi Akatamansu wo na Akatamansu wo na bae ne so e Asante fo ene yeso mo kotwe nkranfo na so esan se omo aye ati atua omo akotan omo ata akogina omo atamfo achi so akogina matamfo achi dia ene me so me den me kire mu se afo bi wo no ma ye nua wiwo ena ekopa asa to mu di nkunim nti abakose mu no enye enkam nkranfo no nko a nkomu ntimi ni Asante fo so nkunim cause na already no a vassal of Ashanti nemo mo kambo mu omne abrofo no kambo mu na achemfo akuapem ne fante wo nyina kambo mu no ene ma sankurimdie no ebae na omo gi omo Akatamansu no ti Akatamansu no na ma omo nso gi omo fa ahodie as far back as 1826 just omo ye independent omo nka Asante ho biem so enti grant rent na Asante Fonso ensakan ya na nkomo de je skawo castles na abrofo no tuama ono na etu atwa yamfa ma omo biem so na addition ebesua free say in unity lies strength say nipa mo kambo mu a say nananom say priority wu kambo mu a emu na emu yi no maako eden ebru de omo anehye Asante fo ase no omo kambo mu na omo ne abrofo no na abrofo no omo strategy omo use ye divide and rule say omo boa ma we no je omo fa ahodi free Asante fo ni busa say omo je omo fa ahodi free Asante fo no ikodi nasen e na omo san so e den e colonize odi on so nti I say o robo Peter na dia ko pay den Paul ti sa na omo ye divide and rule e na omo ba use ye omo ba am so ai na eye gafo no achemfo akuapem fantefono I don't feel say fantefono ene wasane omo aka no nyina I don't feel say broni e ba beboa omo be broni ameden wa ama ameboa omo broni rada no eyisu omo esande be den edi ma ono broni be di won so
me sheda na me ja McLean peace almost signing peace asumdue by after Akatamansu on asumdue by and George McLean 1831 on almost sign a tripartite ma asumdue by ema the Asante hene ma mienu usu ansane nkwanta bisa kora akwa abrochi mom kusua ade ema ba until say in 1844 Commander Hill by will be taking over. No ko sign a bond of 1844. It was signed ebino say Ghana colonization and as a British colonial rule started 1844. Now sabre nom the British legal system if you say e be ye adwuma e wa ha. Now me mom dey me ntum say 1844 and colonization started. Rather no, it was a treaty almost signing with Sang Himfuna Coastal Chiefs na omo ne omo ayeden aboa omo no akabo makokon na emom na nye se omo di omo so sabre no se udi obi ka na enipa no ebesi wantua eka na timbe chew anase wadehye e de omo ko ekoton mo won ko asum na efre no pani yare brofo no kind of pani yare nti abrofo no se na ekoso pa ezanse ewo mi se na omo se slave trade no ana nkwaton no yatwam enso na saade no koso iti born of 1844 no omo de ba mom enhimfo de omo kokromuti kotimu sebe ya saade ni beja na enhimfo gra no munim the implication but ye colonization pa there it was in August 1874 when Omotene Her Majesty's forts and castles and its immediate hinterlands into a crown colony and a protectorate. Forts and castles, maybe a forts and castles no one there, a colony. Name immediate hinterland in there, a protectorate. There's a Obroni bed, a bebo hobby. Sebeya, when you're there, or Tamfuno, and why Asante, Omeno, and you're there, Enko. Because Enochi Ansana 1874 after Sagranti War it not take place in March in August after some no more cambo mo be kon ye she kumase you know March August and omo declare almost say omo ye a crown colony and a protectorate. It is almost more frame if you keep kusubaya kakra me so betimi dia mamo abakosem eno ti mano ato he said and then I said he said very said they working and bread and baby never shadow rest of campus. We can Professor Osei the PhD 2 volumes in there. It's in bread, I said, she that's a new no more. A bit once. Omuka said, Asante, my teacher will follow back in Nigeria. Kumase, and Asante. Now, because said the other day, at the same idea, now I could not accord. Now, I mean, a simple, like I said, or set up no according to the about. Because you can say, the commercial and the Council, it to be a pillar, a soldier for, and up for 30,000. Maybe a son. Gaben, to be back, now, 50,000, maybe. Now, the business said, and then the Bassana, who come up to my and I'm going to my body. And I said, I'm going to buy the best of all church and church. I said, Asante, Asante, traditional council, continue upon advanced party,
say it, you go to make you have a and I don't see you and get it. And I don't say, you will Chido and I just it's wouldn't say why they're party, but first party, no. So, no, we go to yeah, we do it. When you go back, not the next party. No, now, it's all about front, we want our child. So, do I want to be more when you go to the voice? Who come up after the Yammy, tell you all concept or no critical election. Now, we're very powerful. Want to say, problem by about Bishop Obikai, Dino, Tutu, as a teacher, I just said, as a contract, who are friend to do. Now I saw Asante, young draft fellow, and the baby, I want some for the old free to know, and I'm not to know, a baby. So, the king can crack in time, I just said, now, so. Said you ne papa na said you na se wodi awo and di I said offer me ama na ko yin dinaba no say how I say so na be a different and I'm good now. Ma oba ya dikoba nsi yo tigwa se pese se o chinaba to se me ya keka ya na no ama to se elunti na friend tutu I say chinaba nofta ya uwa udino tima o di fufo bi se mo si no ya ade ti saba ye so na yini ti na me se no ya wo so dia wo da e de no any money ever found. There is my answer to which guy. This I said, no me. Now we are in now. I'm not saying. Sorry, there is history. It depends on source. Now, your source, it be a oral tradition. Say, okay. So, we be and one of our one of the now church enemies here. And we now from generation to generation. We will go to once watch. Yes, I will. And I'm about that. Then come. We say, make us say, my coffee figure. We now catch them in a way. No, they are professor. My kind of one is the offer man is all kind of the Obiak and one get to book line and sinker. You get me. You can check it. You can interpret it. You can't use it. It's about facts and interpretation. So, make interpretation and they man say, Obiak would be or say to know until we can make a account on the team. Say, say, come on, you account and I can make presentation. Come make you reference. I can't deal working. No, I can't be a misleading. Say another source and I said, you're just making we are not on the competition. So, and not just said, oh, dear, no, and then also just understand the Americans with it. And then, maybe it's true, it was also true. Maybe that's my maker said. You treated the depending judge, I'm watching judge. For 2 channel, or they are watching judge. Yes, I never. A dark judge. A papa, in there, because of the other way. Maybe your catcher to go to for the day 2 for 1 or say a papa. So, a papa. I'm watching the way you are watching the way. What's it?
Jachi Amwati. So, it is the improvement of official, where they feel a kind deal. Because the people who timid and they say, you are not because you feel now, we will be able to be an antibac, any cow, and then to fee, or we fear that they are to. And I'm not mad, but it's also we are not talking of fear. It is penny and a man. So, circumstance within your birth between my own day. So, say that now come. Say, if you are a woman, the team of you will do say, a woman by the Papa or Papa. They won't want to time here. Maybe I want enough to precipitate or Kwame or Asante, so dear man, Sally will do. There is one example of Papa. Sam, they can't be a man for the amount of the chairman for it. Will the outcome? Didn't know what you on a bounce and I catch up. Say, a half of it. Who call half history? You could do all when you free one part, almost just said, only the free bench, no buy a channel or only Asante, but only the eye. And then you will be so just on there, free. Asante, Asante ne ma omura ko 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 ja ne omura ko betna so enti accounts na ko emi na ese ma on ko tna so ko ye ha so enti o ye a high for o mo so de o fi de ja betna ho na o ne mi mo hin bi because o mo eni bi ya o ne as ma si bi ya no se o pa e ho pa e ho f enti ene aha any half. Oh, our prayer was also made interpretation. Also, interpretation, all air can't be a man, or one can't hire, or where's higher, they saying that they need to be we also come here. But who can't be a woman, also can't be a man. But me, investigate a big story and I made two accounts. Which one is correct? The today said, your project here, a car by the town, your books. Archaeology and resource. If you find the other sources now compare now for Czechia, we will be all compare and you would go to Asante quarter. So Asante quarter, there are no new winners, but at the end of the day, we will go as a woody for woody. Maybe Akamu as setting our cabinet of Akamu to find there. And your war after the year. And so, what kind of history enough time, what and crying the way I want history and go on. Oh, the only is a common. Meanwhile, one of our cabinets. And the only history no come from one. I don't know, a common and check the whole as a man because I hear Asante. The common Yana Morgan, how it is, yes, a capital of one, or one, I said, not a friend who are going to Asante. answer to your question. Okay. Another, me treat you, say, yea, you walk in can't put more. And yet, a pamon ever share our walk as a Timan, Daddy. Yea, a pamon yet, yet a pamon what the share as a man kissing and then I yet as a man kissing. One more and you can afford you won't coin. You can afford you won't ever can focus or part and your normal from achieve and achieve by 3 divisions. Achieve by one, achieve was on the achieve the one. Sa kwa for one and then one track should have I water, according water edge. What did now in can for airborne. And yet
wɔn a wɔdi kan ne ɔkɔmfo anɔkye asua asanteman no ɛnyɛ wɔn asɛm na yɛreka na mɛgyina wei so na mada lecture no ase wɔama the very true history of the Akatamansu war. Yɛn a yɛwɔ nkran yɛnim sɛ ɔko Asante wɔanyɛ defeated na yɛwɔ asɛm bi a yɛka sɛ wohu sɛ trouble ɛba wotwe wo ho ɛfiri sɛ ɔko sɛ mɛka dodoɔ a wɔn de Asante koeɛ na Dutchfo ɛwɔ nkran ɛnɛ yɛfrɛ wɔn castle ɛnɛ yɛ Fort Crèvecoeur ɛnɛ yɛfrɛ wɔn Osherford na wɔn wɔ nkran wɔn de nkurɔfoɔ kɔeɛ osu na dates wɔn wɔ hɔ aborɔfo wɔn de wɔn nkurɔfoɔ kɔeɛ James Ford British wɔ hɔ wɔn de wɔn nkurɔfoɔ kɔeɛ Adan Baabi bɛboa Prampram bɛboa afei dodoa yɛfrɛ wɔn sɛ wɔn bɛboa Akyi Aboakwa wɔn bɛboa afei akwamodu a wɔn akɔgye nsuo n'akyi wɔn nso bɛboa enti ɔko Asante anka nkurɔfoɔ yi nyinaa ambɛka nkramu a anka Asantefoɔ sɛdeɛ wɔn ka tam no kaeɛ no yɛwɔ nam bi yɛfrɛ no kamfra nam no ɛyɛ flat wɔn de yɛkyi nam so small kyi nam flat nam ɛno na Osei a wakoto si ɔba abɛpohyi nkrafoɔ de wɔn ahyɛ kamfra ebusu ni kamfra yɛ ɛna saa kankan no amba so deɛ yɛyɛ ka wɔ nkran bi sɛ ɔkantam ma ɔsɔɔyɛ ɛfiri sɛ sɛdeɛ deɛ ɔbɛtu yɛ no na nkanyɛ ɔmo ampa yɛ lecture yɛda wɔ se anka ɛnyɛ ɛtoɔ different aborɔfoɔ de bɛboa yɛ a anka nkran yɛntumi ne nyinaa mɔ bɔbo wulɔ a Akatamansu asase no ɛyɛ ɔno dea ɔsi fa nkyia mprɛ Asanteman neɛ ɔka sɛ neɛ atwa no sise 3 years na pɛɛpɛ saa ɔko na ayɛ 200 years na menka wɔ Asanteman sɛ yɛntu mmerɛ nhyɛ wɔ na Asante representatives ɔno nso ne representatives yɛnsusu sɛdeɛ yɛbɛdi afahyɛ bi a every year yɛbɛtumi ayɛ biribi ɛfiri sɛ yɛyɛ nipa baako nkranɔne no baako a ne din de Kintakitaiwa mmerɛ bi so yɛna Britishfoɔ se yɛkɔ akɔ atake Asante ɔsɔre gyina a ɔsi wei yɛ ɔgye ntu ɔno ankasa ne din no ɛyɛ apia ne din yɛ apia ɔsi ne gye ntu ɛna Britishfoɔ no gidigidi ɔsi ne gye ntu eti wɔn baayɛ deɛ nanso na nkran wɔn aka saa ɔko ɛyɛ neɛ yɛfrɛ no yɛ Asantewa wɔ nkran wɔn aba ɔhene no ɔsi man pɛnkɛnkɔ yɛda mo ase nkran yɛda Asanteman ase wobɛkyerɛ yɛ nneɛma saa ɔko sɛdeɛ wokaeɛ no yɛwɔ Kyidɔn yɛwɔ Kroti yɛwɔ nifa yɛwɔ benkum ankamu amba yɛnim sɛ saa deɛ ɛwɔ hɔ
Ankamua ba ye said we do what I have because on ye kasa uchiami and ye cry ni kasa jasi yes jasi che on ye kasa we ye wa niema bebre ni cry in cry ahiti akotwan baako of your dancing and back akotwan for your dancing why no more for your dancing ye ka asida kwa and ye ka say ye kampam na ye bi a ebe chichiri in cry no any Asante ye bi enso wo ye kasa mo sedia point the course to Wakwabe Mountains. A team of home and then a team of glory. That was man. Yes, Asante chichiri. Umpomo say, Krona mdinti awukugwa. Umpomo say, Mubejebi ewa awukugwa. Na old friendship Muntumi and Chichiri year every year I will go for better Yaba Asante. Now Asante Susuma more like a sister-city relationship. But who was or shouting or Mamaiko Yamisha. Tamas, the general tea baby. Because Martin Penny said, I said, I try to buy it. Because it's a girl, a farm. Emma, Finsuna, but two, it's your Bible, or never, it's a specific hour. I'll come once. The dear man, who do we don't pay 18 and 1826 Akatamansu 1826 and on. And no, now was there to Asante, or did Sikaya Koya, a country, so a corner by confusion by a children to me, I know we are or which I was said. Now, or more, a president, it's your cow, and a whole year over 5, down for over 5. But Japan and then don't. The coil of what you buy. So, meaning said, we would go on or use no for idea, a far idea for the back of the idea of war, yeah, that way what so, the Japan and Timothy, a dog, a cover, or 5, also could do also, a farm. Now, I asked to have a buy, one of the characters here, because Governor Hawks or Bar, Master was also on Zazan, or not be Asante, and then it's your first Kayano, the one trust, and a fire asked to have on a buy. A corner supply, a fibber, and a pony, a toy, as I'm for you. It's not a slow who say, you need to Skayana. Because the more who is a great engineer, not the side, and so two focus and some can pass again and Rambunyano and Mountain support to Riberia. And no one will see it, maybe to see it, and no one some worker. So, as I can say, me and the crew walk over, and a quick call, and a day I see a call, I see, and a day a call post. So, the idea will be also 17 almost and the man and a man of car, the new one. Then the mother may ask Asante, my bed, never agree, don't feel it to be, they are better than they are Asante from my bed. So, hey, what many of us will see you. You offer us a partner, and so no travel was your own. Then another. Wow, I was strategic and no more for food. Don't know our coins.
On be going on to see, so, let's get out of all you see. So, when you see, can I cry, chakra, the air comes and the case here, no, we need a bravo from every year, so now we are asking for our pension. Best if you are honey, smatter, and union, but the air can feel I have no. If you have not something, so what I said. One year show, and I had a 2 more. I want to be a secretary, so and then I have a bear. So, but what I say, it's a town that definitely for time. So I told them for your council, wait to get who can't also raise it when I said, what to yeah, massively. Now, so what kind of yeah, free W was on Claret. The book portrayed the history of Gold Coast and Asante. Now, now we say, bra, the cost of Kunimua, a secretary or moon in China. Now, a Kwame said, a Crawford, when Asante Kunimua, they were frightened because not only him at the core. So, according to the book, they were gazing at the golden stool. And now, a Kuntana second. Penny, Japan, Nana, Japan, Nana, or that separate photography, but did that separate viewpoints in the social, any Kuntana second, or mountain courage, and what you have of physical. It's a whole by a brown. About some more, Asante, and our Tisano, Emma, who you know, we are running. If we say the one who nations depend on, even at the heat of battles, he still reposes forward to go and claim the golden city over Akuma. And Oma, Kuntana saying, or Chiapua. And the one why they would be Chiapua and for Fasika Janipa. Nelson, Nancy said, as a Yahi, Kuntana's naturally, not the Yahi Japan. There's a purpose of more and a poor young police in Kajano. They put an assembly and Japan and secret Watson. It's a run of a person, and I was a me as a historian and professor, some of the teachers, all the teachers, and Kayam said the next year for. If you grandma all the teachers are waiting, I have to give my sketch. In the structural graph, so the follow structural graph here, so I'm the teacher. Because the bread and the young software and the accident. But okay, most of the books are do go ahead and others now. They mentioned that they walk one translation. Best law say, second translation contribute to our own salvation. The awareness of a pack you issue out. Area, no accountants on your on-trade project work on it. The on-trade project worker, you must supervise it. Some of them higher contribution to that. So, because they need definitive history. You can't history, you need definitive history. It didn't accept the history, you can't history. So, they we are not going to on my hand and they are active. And it also depends on who gave the information. It's when you follow money country, some information are home and we are it's here that's people. Yes, we have work is about fundamental Gambia. Prof Kasano, Asante go. And we say, Topano, we is Gambia in terms of the and I'm saying, I said, Asante did, and that's what we do. If you said they open on Sanka. Still, Asante did. I didn't know Asante did. Asante did go and say, to say, or say, when declare on their bank, as a constitution, he said, we do something. It will be a Japan, they were assassins, and not a catch up any.
I say by the signal, if you read full of other books now, he mentioned what is it, clarity. One Abrofno I say by the signal defeat of Asante. So we capture a conquer into the Asante the more best in the government or in the government. It no more determined the cause in the mind. A year, half hour. A broom rose and for coil, near a reform coil, or then Kiani or Universal, and no one can coil. Or Koya would do Mansan. Mansan is where we go to. And that's the Doma, we are the 14 and got Asante for us, or whatever a universal. But full ever took a share, but the beyond and a bet Ukaya or Crossobia, town of Crossobia, no good woman. A sign, sir, order in council, your own kind to signal defeat or sick or hot water. If you be an 18 ever, now the amount of my hands on your son. Say Asante Lucy, and I will lose you, and then the way of my hands ask. But one with my hand will be out of the assassin. Written at the moment. Makasih ada yang na masih mau kerjakan kamu wih menangis saja wih nama kanser bisa nama ni Profesor Teacher Kantang boleh di saus mau kaya kita budi anak saus payah saus mau memang kita yang saya kasih budianya because of many things I was one. The many contact or friend or sending me WhatsApp, then WhatsApp, and when I was sending on a daily basis, teacher can thank be a person who has Asante, be operating to a media and this year, on the sending the bread. So, or friend, say you are Paco or on Chelsea, or your big position, or to be friend of teacher.